enye asem ketua kura abeto dwa se marijuana dodo no afro no wi yenom sabre no ajakum tiasie mpo yesi e friend osama ni wo akoda nsamampom sabre mrahye bedwafo se yanyintum sabre sofo pani na wo yesempa kani na wo yanyumtuni wakasa ede afa ho yeko enkranda sauta enka ne mrahye bedwani no ogiram ema MPP amanyoko no sabre yi wakofa forms so se wo fele omafo enya nemu gidie na wonto aba ensa emfa ema no Nana Afia Akobi Kumawood actress Sabre wade afutuo akọ de ama abatanom se wonhwe womaye nempo adiche bia wade akọ masuku a wokoye asi prami no enye asem ketwa kura wei ene afoforo bi ka ho na ye dan no kase ne ye de abesomo nwumre no sia kase mu mi amache bre de kase yi ebrewo wo se ya aboaji ofoso enimide yenye bre na yentie kasie ne mu ensemwe Kumasi kropom kwanda so ayabro no kemenya tumi akakura eyekro na basic school ewo ho no sabrei edan kura enkoda ekomu school no enya asam ketua kura sadia edan no asi aye no enya asam ketua ensam troni nana ya amankwa ne hwene santamo nani santamo na nani kotua wisi edi sa suku yache na ye ne nana ebetwetwe nkomo wono ena sabre ko suku ho sedie suku no aya teacher for eso wontimi enwuram enkyra de ne mpo ya hwe ya ebetumi ade awu na kum koda no nana egira ahoma no so nana otimeka memwadwo ya eja foisio bibia bako de obada mbachana so dia kani nana sedie yetai ekeka no oman bia ne puntuo ya ngomasua sabre udwani echrem ewo kwanda so embe basic school a sei ena school dan no asiayo yehwe nana yaw amankwa na homa no ate akọ kakra nana abadia ye no entwa enkomo no so sabre kwanda so embe basic school wamafo a ehwe ewo Sompa TV no said ho asiaye no nana otemenka memwadwobiem ya ofosio pani pa kwada so wo na wode wani kotu awisi a wo hwene santamo edi nsem na chi no sei na ayo noke asan ateko nanaba kwada so sedie MA basic school no asi ayo no ano ayedene ama omanfo so obesuamu ade eno ti yekọ na yene nana yaw amankwa ebetwetwe nkomo ahoma no edi nhwamo eno ti nana eba nhoma no so a ye betua so na ye de amamo ye ti asi ensamfofrom na sai nana ba ahoma no so okay nana ya mankwa wadaroma kwanda so embe basic school no wo ana udi akire sai na de ayo no da na di kire wo manfo ada so I work quite as a municipal assembly. Kana kwe insu ato ama insu so adidi ase ama school for ne empo ma omote eben kwada so basic school honomo me bo dia ne assemblyman a work kwada so north electoral area edi nkomo ayefa no honorable Steven na we to menim say no kwasem say omotu ho anamon seka ban ne MC or kwada so ebe omomo na emom esan se common fund where so saka na dwuma die nketenkete se omodi ye no ma twa emma enti ade ha adwen ti mambu san se na mo betimi to asema betimi aya fa se na be ya amna e2 ewuku da ya so omitimi ayi bi fa o chemo se omugu ombo so di na metutu akwemu se na be ya mo betimi aboa ma ensuso na e2 school na se no so no omitimi ayi ho adwuma ame ene amampo a omoti eben school no so di nkomo mo se ne kware amra ne to honom no enye nasem eburu be efie mienu omok aka na emom emunya emoy papa bia enfen frem penimfo a mo da kwada so municipal no ano esanse sa gata na eda honom no eye chanafo eye suflan kwa no mo ye na emom anwie enti ama ensu a SD government hospital mo yiso mo hospital wo na afa ho eno so kawo na etimi ama sa amna kese etwa awo school da ya say ama school da na hangi wi ma betime di bone da bi edi enimu yen kansa bone nti na mmom ewiasem de wonim de betime asi echenanti no omu su afrent ni form mo para so mo siro ma omumra mba ye school for ne moa ne mpo mo to wono so amana na da enimu wonom no ema entontom so awi wo mu na nso emoa enti mo siro ma say
omumra no mbe mu asen be ya school there ahange yumi a e debate boni ana se betime boni da chi bi no omso mu mu anti for sebe be wan adusua en etreso etimi akosu na uhwe said ya school dai ase ayi a sabre empanifo mo bekwamwa ana ankorakora na assembly member no ese omomra school yi emwa o kasa na wo achiri mament se ka bia betimi opposition wo ye kasa mamia na me se wohwe school dai a sabre no ase no se de ase adidi akom no ebu anesa sabre no empanifo na emrem aban mrem ana ankorakora bia omo ensam wo bie ana se womo a womo agentete e wo school all student a womo nsam e wo bie e na wo sufre womo se obehwa pictures ni minya mienu difference mienu any videos no medika ko faaye abra bo so afie esimi bo so me edika da general mu hono prime minister osmo edin ko ana ka chere so tu ho na mo na mom ensiaga ana ansie yin na ho mi ku twa and se ku twa no so masa sa hoto ni enua ne aboa bi na diegum na mom sa ade ne ya ade anya ade betimi asolve problem no ama school da na hangi yoma na sin so etwi so no ebetimi aye enti sra no mo sra se sa ade no mo ye ne nya ebetimi aboa me school no so ana haba ne nam to mo aban MC awo no mo tema ho ade mo no so enti mi kam ba mas so ne school na so so betimi aso na enkofa wodi bia so school for nkan ko mom no no yabedase nana yaw na esan se wo bata bia botaye se empo obema ne ba esua ngoma na se de wasi ahwe ne ba no ama ne sia fifi daache wono so ebehwe na ama ne sia tutunu nti no abata wo kwada so ene wona wo kwada so a wo mma ekosuku wo ho no ya ne bi enso atwetwe nkomo yenkotie se de omzikan ye ano ehia ne nam se nsu otopa ne se ogina hanom a bema entwa yi kura se nkura ne kura pon school a ne se nsu ototo mu jama nkura ne de e ma nsu ni jansa no mako ona bo ba ho da bia ba behwe bat ehu ayi bia se wada mama ba ne se mo se motimi aboa yen na gata yetimi afiwa mayen ya ke ni beje pa ona bo da bia oba o se o ma be na nse ngokura no o ma mranti bi kura de boto bi kura be gu wono mo se nka ja mo nye fe ne kakra nke se be ya nka sweet makata kakra emi se boto de mem se mwa so on de bia so na boya o so ni mpanimfo na hia enso ehunu ehun susanso bia over ache pa Pentecost for kwa na be ye sa bridge enkola ifa so yi omo ye we na nche bia na nsuo no san da beti fa school dan no ho no ache pa ache yi yakra da yefie yefie ni mu da ho nsuo to kra ye nyan ayi kra enti se madabro ma se mo ba bedo ye na be ya ma ye ndia madabro ma mabua ye na okay adisia ana abatan a oma ekọ kwada so eme basic school no ene no bi ena yekotie ye no ye to akase ne so na ye diamamu a na san ene beto twa ewo mrahye bedwafie se empanifo adikan aka se ajakum tiasempo ye frɛ no saman wo wu akodan samampom ni nyina ene se wi adodo no a brofo kasam kan mere joana no empanifo eye nhyehye se ye nyintum se de beya ye dua bia ye betumi adi bi wo ha ne adi bi akwamono ne ne akoton ne ateso mfaso ye busa koko ene timba de abeye ama wo man na wi ya de bia na wo man ye mpanidi kuratie na sidan ene na mrahye bedwafo akwagia tum se ye nwia no omam ha ne ateso emfaso ne sayo enti ena sempaka ni bi osaya nyumtuni kwadwo boate adodo no frɛ no akobot or Ashanti New Town kurandu yadom public park ho ena sabre pani edi ni djuma na asem a wo ka nyina ne sese ya kase ya giwi yatumpa de a wono de woni aban ene mrahye bedwafo enya adwene enu ti sa aban ye na adwene se wi ana se yen mere joana no wo gye atum se wo mam ha yenua bi ni ateso emfaso pa de a enya sabre no se ankafo no emusuade a ene omam ana rehabilitation centers ahodo ewo wo mam Ghana mu no wo hwe na wo sisi binka ho efiri se
wɔn no wi impo na dan na sabre no yɛ kyekye wɔn na sabre yɛ gya wɔn sɛ wɔn a ɛnom na yɛ nyɛ wɔn hwee sabre Ghana de hyɛ mabunu no ana ɛbɛbɔ dam ɛno ti asɛm wo deɛ wɔn ti aseɛ na ɛkyena nso ɛka ho ɛno ti mmarahyɛ badwafoɔ no sɛ de wɔn asi aka no wɔsrɛ wɔn adaworo ma wɔn nkɔ na wɔn nsan mmerɛ biem yɛ adwuma ɛno ne industrialization ɛno na bɛma adwuma because ahoɔden ne yɛde yɛ adwuma no ahoɔden nso na wɔn de num wi ɛnum cocaine ɛnum tramol ɛsɛn parliament wɔ biribi paase a wɔn nkyɛke ɛhɔ na no meka ne nyinaa wi a enurobɔne no wɔn na de ba mpanimfoɔ ne asikafoɔ yi akoro yi a na saa de saa nneɛma no nyinaa ebegu system no mu nti wi no deɛ sɛ wɔn nso wɔn legalize a wɔn bɛyɛ ho adwuma ɔman no sɛbesɛbe osu ma oba mo adwaman na wo sɔre na wo ma na aduane ni wo ma ne sika na wo san sɔre a wasan gya no hɔ no mo a adwaman no wa bɔ ana wɔ mo ɛ saa na ti wi no yɛm ka hwe kora nkurɔfoɔ kɔkɔtɔ a mesi polisifoɔ ɛkyekye wɔn mo nketenkete na afei de wɔn si ama kwan so wɔn no afuo no ɛyɛ hwan mo na bɛdɔ ɛnyɛ nipa na abɛfa wɔn ama adɔ nti nipa no kɔdɔ wi afuo ni wi a hwan na dɔ bankyifuo na wɔsi wɔn deɛ wɔn fa wɔn oni bankyi apɛsie oni gari oni biribi a yɛde bankyi yɛ nanso bankyifuo ɛna ɔbɛyɛ mɛka no pɛn sɛ panimu biara wɔde sika kɔdɔ wi afuo biara na kyɛ sɛ ɔno ankasa no ɔnom wi no nim sɛnea wi no teɛ ɔnom ansa because ɔntumi nka so ɔkɔdɔ wi fuo just for industrialization na hwan mo na ɛmɛtɔ mfa nkɔ timi deɛ kakra wei ɛna mɛtumi aka no for now wi no sɛ yɛsi yɛ legalize a sɛ yɛayɛ ne deɛ bɛn a yɛgye mu asese deɛ yɛtumi dɔ na fu a awurade hu ɔman Ghana mmɔbɔ ɛhɔ na mede bɛsi twɛde ampo Nyankopɔn ɔhu ɔman Ghana mmɔbɔ sansɛ nneɛma nkurɔfoɔ ayɛ ama adi wɔn mu awu no ɛno na afei ne yɛyɛ deɛ yɛyɛ na wa atu ɛde ba yɛ man no mu nti awurade hu yɛ mmɔbɔ ɛnya ade pa na ɛnya ade pa so da ɛwɔ ɛdabi da koro koraa atumi ayɛ adwuma wei ɛyɛ ɛsampakane na wɔsae ɛyɛ nnwomtoni Samens Kwadwo Boateng dodoɔ frɛ no Kwabot na sɛdeɛ osi ɛkasa fa wi ho no ɛna yɛkɔtie no ɛyɛ asɛm papa wi yɛ adeɛ bi a wɔman mu na ɔmanfoɔ ɛkasa tia papa ɛsi dɛn ɛna saa bere mmarahyɛ badwafoɔ ɛkɔgye atum yɛmmɔ nwura sɛ foforɔ mu a yɛkɔyɛ amanyɔsɛm ɛkakra Kranza South mensinim ɛwɔ bono apoyɛ mantam na ɛnkane mmarahyɛ badwani ɛma de hyɛ mo ɔsoroko kroko amanyɔkuo num sabre wasan akɔfa fam so biem sɛ wɔmanfoɔ enye ne mu gidie na wɔnto aba ɛmfama no sɛ de obetumi akɔ mmarahyɛ badwafie no akɔ primpuntuo ɛne yedie ɛde abra de hyɛ ɛwɔ Kranza South ono ene Mr. Charles Konadu Yadom sabre no na asɛm a wɔka nyinaa ne sɛ wei ɛdeɛ ɛyɛkuo baako emu adeɛ ɛna yɛkɔ britumi ɛno nti ɛkɔkɔba sɛ obi a wɔkɔ britumi no bi na wɔkɔ asu ahene ɛne atu ahenefoɔ na wɔkɔ ka kyerɛm so ɔnto aba wɔn no ɛyɛ kasadɛ ma wɔmfa wɔntwi na ɛnyɛ nkabom nkoa na wonsom ɛne nipa deɛ sɛ nkunimdie ba efie pinu ɛne aduonu nan no nkunimdie ɛbɛkɔ ama osuko kroko ama nyuko no wabra wɔfa fam so na wɔkɔ gyemu no sei ɛna wɔkasa ɛde kyerɛ wɔn a wɔto aba sie hene ɛne atu ahenefoɔ no Noki yɛntwɛn ɛne no sabre ɛne no ɛna yɛtwɛn no Mr. Charles Konadu Yadom ɛnkane no na wɔyɛ mmarahyɛ badwani ɛma de hyɛ wɔn Kranza South sabre no wɔnya pepa sɛ wɔsan akɔfa fam so sɛ ɔmanfoɔ enya ne mu gidie efiri sɛ wɔbaayɛ no dwuma dodoɔ no a ɛna wɔbɛbɔɔyɛ ɛde ma ade hyɛ wɔn Kranza South wɔ ɛno ti sabre no sɛdeɛ wɔsi ɛde fam so no aba no ɔmanfoɔ enya ne mu gidie na wɔnto aba ɛmfa ɛma no na yɛtwɛn ne no ɛno akyire yi no
ɛna dwemtrani ɛma wɔsukokroko amanyɔkuo no ɛwɔ Nkranza South abatoɔ ɛmpɛsoa so Honorable Clement Owusu Agye ɛnso de afutuo ɛma atu ahene ɛne asi ahene fɔ sɛ kia ne can break the 8 no ɛbɛtumi akɔ so ɛno nti ɛmfie pinu ɛne aduonu nan no ɛyɛ ɔsukokroko amanyɔkuo no ɛdea na sɛdeɛ osi ɛkeka ne nsɛm no na asɛm nyinaa ɛne sɛ wobi biada ebetumi abefa form so no efiri sɛ woba Nkranza South wa wɔhwehwɛ sɛ wobi a sɛ bempraduasa kata asehye dream die no eni na afam saafo no ɛna wɔbɛhwɛ na wama wɔn afa form so no na yɛtumi ahwɛm ayi baako a obetumi edi sananim na wakɔ mrahye bedwafie na wakɔ akɔbre yedie ɛne mpuntuo ɛnso ɛde aba sabre no nkezi MPP amanyɔkuo dwentrani no ɛna yɛkɔ akotie ne no okay na yɛtoa kaseɛ no so na yɛde amamu a na sabre nana afia kobi a dodoɔ no afrɛ ne broni wɔyɛ sinitwani ɔyɔba na ne kurom ɛne ti kurom ɛwɔ adwoso mansini mu na suku okɔyɛ ɛyɛ RC primary ɛno ɛwɔ adwoso ti kurom sabre no wadwene wɔm ho ahu sɛ enwumasua ɛyɛ adeɛ bi a ɛkɔ nka yie paa enwumasua ɛna sabre amana yɛ amintire na wɔyɛ atwotwowuro na wohwɛ empɔtam hɔ wɔn a wɔn ɛkɔ sukuu kura no a sɛbe mpɛduasa sabre ameka ya dɔkotafo anasifo nyinaa ɛwom ɛno nti sabre wɔnya pɛpa na bukusu ɛne enwoma bi a ne akandeɛ bi a teacherfoɔ ne nkɔda betumi ɛde asuadeɛ na teacherfoɔ de akyerɛ deɛ no sabre wɔgyina so exercise books ɔde akɔma wɔn no ɛnya asɛm ketewa koraa wɔabra wɔde exercise books yi ɛmati krom RC primary school no ɛwɔ dwoso no sei ɛna yɛnua ba nana efiako bi ɛda na di noki ɔdɔfoɔ mode ɛbɛkyɛ yɛ kakra one a wɔhwɛ Sompa TV no sabre Kumawood actress ɔyɛ sinitwani nana efiako bi dodoɔ no a efrɛ ne broni wɔnya pepa sɛ suku a wɔkɔyɛ no sabre nyame ato ne nsam ɛno nti no ɔbɛkɔ akɔyɛ adɔyɛ ɛno nti busu a wɔtɔ ɛde kɔma wɔn no ɛnya asɛm ketewa ɛne akandeɛ bi a teacherfoɔ betumi agyina so ɛde akyerɛ deɛ no yɛnua bai ɛde bi ɛkɔmaeɛ ɛno nti sɛdeɛ twerɛ no asi aka no wanya mania no wanya okay nyamo ketua me catch mu na say education there is the key eti mesre se me me na na mu mu suade akola bone se bo die asode wo ni fi ho because na se be wo te toilet so ko adi sika na wo di ma dia ya ma kra wo se so bi babu eti mesre enkola abase mesre wo mu omo na for me lipa person na no peja what is our performance esa no na no peja wo mesre se omo ma ya bra nya kwa ya bata for ye titika gu mo ma ya bra nya kwa at the end of the day no so omo achieve they have to achieve something better so na yes wa bata for yes na ma yes ya de ma ya de wa wa ti mesre enkola nyina se omo ko mo ase no mo yesu tie ma teachers no masters no madam na omo da achi mo nya fa so die bi free na education there nana afiako bi dodoɔ no afrɛ no broni wɔno ɛkɔyɛ adɔyɛ ne ɛna yɛkɔtie no sɛ uhunifo nyina edi atwago ɛwɔ Sompa TV no so no na ɛno akyerɛ ɛna Miss Georgina Ejei ɔno ɛna yɛkyerɛkyerɛfoɔ pani ɛde ɛma adehye a ɛwɔ RC primary hɔ ɛwɔ dwoso no wɔde adesradeɛ ɛma aban ɛne wɔn a wɔn nsɛm ɛwɔ bi sɛ ɔhwɛ de ababaawa yi ayɛ so na empo wonko sukui emwa efrise omu hia emwa yie pa Kristo ka asɛm bi ɔkyerɛ kunkun nim ɔse ahiafo no de ɔwɔ yɛ nkyɛn da kakra nso a mede bɛma ɔmɔm da ani a wuti ye ɛyɛ Miss Georgina Ejei ɔno ɛna yɛ kyerɛfoɔ pani ma RC primary school no ɛwɔ ti krom nene ɛna ɛkɔtie ye no na sɛdeɛ osi ɛda baba wana se no na ɛfɛ yie pa wɔde adesradeɛ ɛto abai anim sɛ wɔnkɔ wɔ mmoa ɛfiri sɛ wɔn ehia mmoa na empo wɔn a wɔwie sukuu ɛwɔ ti krom RC primary na nyame ato wɔn nsam no wɔn so wɔnkɔ wɔn mmoa na enwoma ɛnkɔ nkai ɛmfa ɛma wɔn ɔdɔfoɔ yɛntoa kaseɛ no so ɛmfa ɛma mo yɛda so egyinam ɛwɔ ti krom ɛhɔ
na ti krom sabre honorable Stella Odro Boateng ono ene ye assembly member ema adesia ewo ho na asemu a wo kanyina ene se omanfo enhwe na empo emwa obetumi ede aboa esuku ahodo a ewo ne potem ho no wonfa emwa wo mo efiri se onsom eni nipa dia akande bia da wo mo behia na wo mo de ebesua nwoma no wo hwe se wo de bema wo mo na enwoma so so atumi agyinagyina so na bransam twofo ene honorable Stella Odro Boateng etwetwe enkomo no ye sei na wo danadi na empo sabre yansem troni Kwame Redu ejina homa no so wono na edisa nsem we enyina chi ye no enkotwetwe enkomo Kwame woteme nka memwadwo. Hello Kwame woteme nka Honorable Stella Odro Boateng sabre nani abre se kodom Kwame ejina homa no so Kwame Redu woteme nka Ofo metu nka Kwame anwumre wedi wadawroma tikrom bawro ene asaman sabre no emwa assembly members wo hia no wona de wani edi akire sen ene okire mu akire wo Ofo ma me ne wasese de wedi kan bo Stella Odro Boateng ono ene assembly member o ho se wedi kan kan na ono ene odi adesrade kase pa to empenifo nyina nim titru electoral commission nim se edi aduro de aye dinisan se wo hwe electoral commission a electoral area no a rather wo hwe tibia ho ne sitie no a emu aye kasia ma asaman e woni new site afiti krom woni new site wo ba roso so a eno so aye e woni new site san krom yensin a ono odi so assembly member yi ya de sabe mu atetra se koba so mo kwa assembly na assembly yen hyehyɛ se wode akadia bi bobo ana nyuma bi sa ade ma electoral area bia no a woro ne di obagye no se yedu ne yade ma obi a kro ba ko betumi anya ba ko na benye du a ono so no electoral area aye nkrom yensen edu na na yade be ma ono so so esan se so ono so ba ne mpotebo na wo che bobs makumakudu ade ama na nkrofo yi a sai ne kro bia betumi nya enu akire be sa no na aye wonwotwi ade abeda so nti no wo sra se electoral commission anya nhyehyɛ na mrepamu no omomodin aso baba na obeche mensim anase electoral area no mu ade ama na ama no ho hare sanse sese die mu aye kase ama ahokyere kase pa na aba beto so nti wo sremperifu ase omomodin a saa no moyo wodi kan ka ho asem se wa kan bebre nanso kama se electoral commission anya na adwen se wotu ho na mo nti obesrala se saa be die atokodo nti wo momra na omambuwa no enu akire no wasan so ade tuanum se wo babawro a MAJHS edan yesi ho no 1963 ana yesi edan yesi ho na wo hwe edan kesu na mikase no enchenje wo su nyina tete na de mpo no assembly na bo modin aba so a aba bebo kakra no wo hwe se de yesi aye no a kama say teacher ni eduemo na insuo to a insuo ni se enyu guru so papa eba sa no na se bia achechirafo ni school mo ma ade ba che mbaba no na omodem ho nyina aye fradadada enkrate go nyina insu aburo na mana ise pape enti sabri amikase de eden ahodo a wo mpotem ho no wo sa ban no aba ba ye bidie nanso emu akase ba miense si ho no a esu nyina aye nchensi nyina tete ase no wo sempelifo so omumra no mama hwe enye ho adwuma ne sanse de aduro de nchensi no abure ni ma se ne mpo hwe edan kesu a 1963 edan yesisi ho no bepem ne enye ho hwe bi nti wo sempelifo even honorable kuma amane se omomodin asense on na ye MP wo mpotem ho omomodin a so ohwe na se emripamu no yewura kenofurata da ne a onfa ne se mofuto no mu na onfa bi man mpeso aso na ja omawie eda no ho adwuma ma no wo ba asaman so a eda no honorable dachi epenso yesibisi won ma ye de bo ho so mi ka say eda na ye nkobesi a erusisi fa kwenti wo sre se ban emra no mewie dan we nyina ma na ebusuafo a na se mofra omo ehia se omo kodan kosua de no omo so enya chafa e wodan ni sibiti ye ma me Stella Odro Boateng ensem kakra odi tu yenim se ye mabom twensama amanfo nti na mpedifo twemre no efi natural area omo meche ma no na eden ahodo so a school na ahodo so a e ho no so no mpedifo mehwe no mu kwakwa na ho nto no e wo na mania wo hunu e fa dwumedi e koso no
Kwame anwumere medasipi yesentro ni Kwame Wredu na sabeti gromba woro ene asaman suku tanya aprotete pansam enkoda komu a wanhwe ye na ebu akokum wo mo no emu amanebo na wode ebreye no na enu akirei na ye maame honorable Stella Wodro Boaten wono na ye assembly member won potem wono so ekasa kakra asaman sei edan bi wo ho a enwura ma head no kra ne office ehwa na nsuo no to a omba be sua de ekese yi nkra ne nyina efiri ho ema ono no ekwa ne ho no ofiri ho na omba be sua de ne nyina no emmoa ema ne ema nkoso ena bawo so saa na omo so enchelse na ye dada ebi atutu afrim ensuo no to a wo de ade be si ho a ensuo a wo so no enye suketoa Baro primary school enti ye hia moa pa e wo sa ayi wonto mo meboa ye na bibia ebi pen ye maame honorable Stella Wodro Boaten ono na ye assembly woman e wo Baro Tikrom ene asaman wo se ne paso no edoso empanifo be kra akomu chem se de be ya assembly no de nyoma ba obetumi ache de ama wo mu ama no aso yentu akase no so na yemfa emamo na yekwa akowie kase no ewo Kumase sabre Kristo ekan se de wanye amami Kristo no wanye ama unua no wanye mame asafo ewurade enuti sabre no Rosant Vineyard School ewo anomaje panipa woda suku ya no abra no bra no se enkoda ekotwro exams ya adoya woko Kumase children's home ekoye se de krupo twediam po bebie enkoda ya dwenim de wasua nyina da ba ye kakai for de ama wo mu no ntino bra no woko children's home ekoye adoye afi enso duru adwoda enkoda ekotwro so hwe enuti woko koye adoye de ma Kumase children's home esre nyankopon animatom ani nhira se de be ya de enkoda ya sua nyina no omo ebe ye kakai for de ama wo mu enuti William Apia wo ye sofopani ewo Enkarie Pentecost asorinim na sabre wodi domi anim na wokoye adoye ewo Kumase children's home na abra wode enwoman ema enkoda ya wo ye nyankai sei na nimunyamfo edanadi kire biase amansa Rosant Vineyard Preparatory JHS 3 for ekotwen so hwe na yakeken sase kakra ya de beye yinuanu ewo Kumase children's home adoye na nam saa niema iso ema nyankopon bie kwan ema mofra ekotwen no ti afibia ne keken sase kakra ne de abra omo na efuto kakra nso a medebe ma omo kotwen so hwe afi ni se examination room honom no yenji obi krata enhweso yen kasa wotenasia ne wasua ne obetimi aye no na wankasa waye de obetimi aye se ye bekasa so before bi paper na se examination of practice so the phone be room ene be se minu anum kuma se e mo monye sa ne no na de e omo chichafo ache omo no omo nkoso ana omo nye ne pepepe ne fa nkunim de enso mre omo sebe kakra yenso ye de beto abanim se supervisors a ehwe mofra so ne vigilators no ono mo ebekasa na omo hu mofra ne se omo ye omo emma because abatan any achechefo na ehwe mofra no so na se abofra be ko examination room na vigilator and supervisor be hunu na abofra no ntimi ntwe de esa ha adwen ye ti ye be se aban ene omo behia na omo akasa cho mo na omo nya abotre won kola ne ho sebe nkola ne bi o maso woden na nso so munya abotre de ma omo na omotimi eye nso hwe no na de nkunim de eba awofo nyina so ne se yema yani nkoye mofra no ho na ne ehia se beto ama mofra no de besua de ye beye ama omo because mofra ne bi ho no ma se oni bibia aya na onwunwi ana se ohaha kakra e wo class ana adesua so kra no ntimi concentrate insua de nti ye be sha wo se sabe ayie ko bebre ne tomato bebre no ki ye bete so ne ye de ahwe ye mofra no school they say no adesua ne ne a fapem ne daachi a ye de ma mofra no ye say ye nin saase ye kodua kokoo ne ade biem ye daachi ne ye mofra no nti ye sha wo so mo ni be ko mofra no na o ma hwe mofra no so ye Enkane administrator Emma Rosant Vineyard School no William Apia ne na yekote wo yesofo pani
na eno akyire na headmaster emasuku no Mr Daniel Japan enso ade futuo ekoma nkoda no se Nyankopon be yomo kakaifo eno ti se obi ede nani ekoto apo so se apo beba ye be mo bi de dabi nanso no omo hwede omasua no omo nkofefa bibia enhyehyɛ wom ho emanso hwei enkonkotwam na empo invigilators no so no ebenya abotre ede amankoda no efrise de omasua no ena omo ekwa akotwero yetie se de headmaster no abra wo danadi akyerɛ ensantrofo no waka edify ehiawo ona ohun akyerɛ ona owo ohawmu ewo ye nkyɛn de ntia okasa ne sɛ sankofo no yenne a yenye bibi kakra erade aboa ma yasom adwe yen kakra no sankofo no nso yenjai won ewo sɛ samofra ne nyina ne wona oyare ne nyina no edrumre bi a ye kai won na yeye wona si ye ka kristosom a we sei eni kristosom ya aforebo said ya owo no ode bo afore ede aboa ewiase nti Nyankopon ankasa na edi kan bo afore so hwe said ya kan John 3:16 na I say for God so loved the world that he gave his only begotten son na che say Nyankopon de na ade ba akopa na owo na ye Yesu no ede ma ewiase nti say ode Yesu bo afore ma ewiase de a ohwe en say ewiase hiamoa enipa wo wiase ohiamwa say yenso ye betimi abomodin say ye behwe de nyame ye no na yetimi aboa enti me pese me tu nipa nyina afo say ani a wote ye headmaster Emma Suku no Mr Daniel Japan na yekotie ne no na mame Janet Dua wono ena ye panipa wono ena kokumase children so mu a ono so eda no sabre mame no ede enase rempempa ede ma Rosand Vineyard School no e wano mage se omayade na wode futuo enso ema wona wonsem ewo bi se ebra no se wokọ emwa ede ma sankoda wo ya ebetumi aboa wo mu eye pa aha ele brebema yede enwumere no sia kasie yi ede esi samufo ene enwumere eye kwabena kese weekend news editor no samufo eno no banso ni de hye kwaku yebo a eboa manusu ekoso mampike omunyina echinchin fidie no kama emanyoma ekonkaye pa news crew no nyina ede wa hoden eboa ye ena reporters across the country sabre omaje penny so omone weekend news no ebedi ehimpa omoso ede omahoden eboa systematic ewo MC aho ono so ehwe man fidie no Sompa TV enyoma ekoso yibapa mi ameje bre ede kasie kenkai ede mawo osey ya aboaje oforiso memamu nyina monitia ade na ohini yiri ekua yeboa esia manie abre